We are my sign Emma Munyana, Moshi, be more son for an equity about the Mesa Brampa and a Massa Sham when Necosi Yankopone ya dom ama ne Cosiada ya Samba Betty ya Namin Yana Sensia Bio and Necosi media so. Namidi media watching the Kamisha media bro. A young woman and the Yakin kind and woman watching the Dean Batakari Adoso. Na Sangume Yakin Kanya Baby drew a yekrata fan edunomi and san. Inti ebetwa so de free yekrata fan edunom miensa eye page 53 eho na yedra yebekenkan enwoma no ana yebetwa so akenkan ene nti twetwe me na menu mienu nyina no yensi nkonwa bio na yento akenkan no so na enra ye kenkan no e de yekukudru ba bia na akoba se de ensu ase man adesre ene Niema na nko hwehwe ewo asetena mu ewo eye insuase memo no nyankopon adom wonsa aka na ne nyina no na ye kire se eye nkwada miensa eja eto won da mu ma wo hye dwere be no eno na ede insuase man edin ahyeta amasese ya ban atimi aba ye wo mo a wabesi ayasabie ede ama wo mo nti enra bra ye kenkan ye no na edwa wo boy ye ya woton safre ye wo manfo you free akirikire ni benche ma wodi wani mo nyam beta adwumade no wakire no ensem a na eye komisa ya wo fra ban mu ede eto eye insuase mayanim ene wo manfo anim no eno mu ena yetiye na nanu si ye no de enana enso eye insuase man hene wono so wode eto eye wo manfo anim ene aban anim we ye home so na yenkotie ya boafo nkrato enyuma bi adawroma ene eja waso emu na meka say NK executive barbers wo na aso emu a ye de say adwumade ye de bro memenda ene kwasi ada bia ade nti ifo ni kire NK executive barbers wo be yomwa ayuti ama ho ayefe mpaboa bia wo pe bia no so no wo be yomwa dodo ama nsa etimi akabi wo nkrabata baako Ghana ena wo nkrabata baako so Nigeria ememu Ghana number no eye +233 243-837121 +233-243-837121 and a Nigeria number is here +234-7037-604-979 +234-7037-604-979 Wofra NK Executive Barbers obejo so na emwa bia ewo bia na eja eso ode boa de wode aboa yenkoti aboa fon krato mra na ye ba ya be free akenkan no ase ewo krata fa aduonom yes Musomfo na nekusi obodo mensa brampa enende moshiami emani GP sende mabeka na nekusi TV and na nekusi media emo na nekusi media edi jwedie bi bro watuni di kai behwe eyenguma ene yebekenkan na nekusi media ameken jwedie ayatuni di kamehwe ya ye de bro no ye de bro memenda ene kosi ada bia eye na nekusi media ena bi side media watuni di kai mehwe be de ebro wo me de bro memenda ene kosi ada bia memenda eye nwumre no so ekosi no so pebu kosi ada eye nwumre no so ekosi no so pebu ewo na nekusi media so na nekusi media on YouTube ewo na nekusi TV on Facebook wodi ane so be kame ho de bia memenda bia ene kosi ada bia enwuma me no di hyase no wato ni din Batakari Adoso eye nwuma na me no me no nyina no ye be sin konwa ne akenkan na de so hye de so ni se ye de be live ewo na nekusi TV on Facebook na nekusi media on YouTube kame ho na be ye shira bra ye nyina ye bom ni akenkan nwuma wato ni din say Batakari Adoso. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Ashanti region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV.
And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV. Yeah, o my yesan e ma mo hie bio. Afe ye to akenkan no so de free ye kratafa aduonum emiensa. Na eye aban komisa e na nanugo so ya wo kasa. Na wode de kasa na be wiye ne de o kan ye ne se ensuase man de me gidi se munyina ye o man mapa me da mo asese eja mode mo ahoden mo nyansa mo nimde aboama enne ye hunu adefefe ya etise yie se mokoso se ya me wo gidie se mo benya noma pii ye wo mokrom ha me da obia wo ha se ene mo boaseto ene mo tu ho ache esunsum wakasa wie ye no nana eda wo ase ese wabeye wo mmoa ya etisa ma enne nsuasefo enso enemu nsupa enya akwan pa na wosan enya ayasabia mpanimfo yi eto ma atrankonya ese edin ben ena onfa ento ayasabia yi eso wokobisa abrewa na wokobisa abrewa baaye no de wokaye ene se abrewa se wonfre no enuanom baasa ayaresabia wode ekai mofra ya wo hyehyeye ma enam so ma enne aban so ehunu won hiade edi hu dwuma ma won no wode dwumadie no eba wieye ana wode ba wieye kra no wodi for Sarah ejina na so no anemu de cement badge oha ma oman no se wonfa emwa na wonto baabi a edmayefo a obeba ayasabia ho no no ebeba betena ene so mpanimfo eno ekra won koi nanso wo koni nyina no na adoye a wo baye yi ehun komo ena na odie ade achiye no de obokrata bi de tudwa ese obadifuo bi de cement wo ha ache nsuase man bra de obokrata yi de odifuo ya chede yi ehun asem etudwa no kasafidie adwumakuo bi a ye frɛ no ahomenkan radio adwumayefo ebehunu wodifuo yi sɛ opese obisa no ensem ewo kasafidie no so ewo adoya soronko ya waye ama ne mai eho na etumi ahye afoforo enkuran wopene so ema wode ehyi fiada no pa na na wotwe adwumakuo yi agye bre ebo hyiamu ya wone obayi eba be hyiamu no ho dawuro anopa ne awia fiana do pa ena wode lorry kofa udifo no opebribi ma wode ebo na yase epo na afi wode no ekotena fidie yachi ema ofiri odwumadie no ase wodi ka chia no busa no se maame yema wakwa aba midin ade bema yintumi neja obadifo yi so eje no so ya oba afi obisa ne se mesra ubodin baby a wofre ene adwuma oye anu yi a wodifo de maaye ene se midin de wodifo Sarah mifri asante nsuase menna nyame ena meso ate asori a ye frɛ ne Kristo asomdwie asafo wie yo wodifo Sarah me pauche wo wodi nyame adwuma no mu emfie sen o se meji nyame di yen die beye mfie nsuni na nyame ehye me wosofo de beye mfie enanie wie yeda wase na yebisa obie wo se na eye dan ena obeye wosofo odifo yi na no se nyame ena ofre me wie
ɛyɛ yɛda ase afei obusa ne bio sɛ asafo bɛn ɛna na wo mu a ansa na nyame ɛnam so ɛte wudie yi odiifo sɛra yi na no sɛ na mekɔ kristo asɛmpa asafo wie ɔyɛ adeɛ ma me sɛra obisa ne bio sɛ edin no mmienu no ɛyɛ asɛw na adɛn na wɔfrɛ no wakyi no wansan yankɔ wasɔre dadaa no a na wansan yankɔ wasɔre dadaa na wote foforo ano yi a wodifoɔ sɛ Awurade ma yɛ ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nyame asɛm no ebiduru baabiara bere biara a nipa anaa yɛ dɔɔso wɔ wiase no na asɔnso dɔɔso sɛsi a mete masɔre yi matumi anya akra bebree yɛ a wɔnkɔ asɔre biara yei ɛma onyame asɛm no etumi trɛ ɛkwakyiri wie maame difoɔ wayɛ adeɛ yɛda wase ne mu maame nsɛm mu saw sɛ mepa wo kyɛw sɛ wo kunu ne mba no yi maame difoɔ de mayɛ ne sɛ me wɔ ma baanu mama baanu na no wɔyɛ baasa nanso ɔpanin no afiri mu bɛyɛ bɛyɛ sɛ mfie enum ni na ekunu deɛ bibi wie me ne me mmɔfra no papa agyae dadaada ansa koraa na me ba bɛyɛ ogyidini wie ɔyɛ adeɛ ma me difoɔ ɛneɛ na wabɛyɛ gyidini deɛ monka mom bie wɛ ɛfiri ma me difoɔ ano a wɔ sɛ ɔdaa bi sese deɛ apa ho afei obusa ne bio sɛ ɛyɛ afei ma yɛmmra neɛ nti a yɛto nsa frɛ woɔ ɛno so yɛse wadi wasɔ no w'anim ayɛ adɔyɛ bi ɛho kɛsi sɛn ka kyerɛ yɛn yɛ ma me difoɔ sɛ ane nokorɛ yɛde sementi nkotokuo wɔ ha a ɛho ka esi sidi ahanu akyɛ nsuaseman sɛ wɔmfa ntoa asopete adwumayɛ foɔ asetena no ɛso na wɔsɛ na ɛdeɛ na ɛka mo koma ɛma agya botumi ɛyɛ saa na wɔsɛ wɔdɔ a yɛwɔ ɛma nipa ntia sɛ yoo maame difoɔ wayɛ adeɛ obusa ne bio sɛ na moyɛ dɛn a saa sika yi na wɔsɛ asɔ no ɛtɔn ne bankyifuo yɛ afe a ɛtwa mu no ɔmo anaa yɛdɔɔyɛ nti monten kasa mo ahwere biribi na wɔsɛ yaya ma nipa yi no yaya ma Awurade na wɔsɛ wayɛ adeɛ paa na so ɛnya asɔ ma no ebi ya ɛsɛ mode sika ɛte sɛ akyɛ na wɔsɛ daabi da yɛn nyinaa pene so ansa na wɔsɛ botaeɛ bɛn ebio ɛna esi mu ani so na wɔsɛ yɛpɛ sɛ yɛsi enyanka fie ɛwɔ akusi ase na wɔsɛ ɛno nko a na wɔsɛ daabi yɛpɛ sɛ yɛbɔ futuo bi a yɛbɛyi emu sika ɛde aboa emusua ɛnso wɔsɛ ne nyinaa mu no yɛde wase paa na emu mansa no yɛde yɛn nkɔmɔtwetwe bɛbɛ awieɛ no mibusa wo afutuo bɛn ɛna wowɔ ɛma asɔfoɔ ɛte sɛ wo na wɔsɛ mafutuo yɛ tiawa meka kyerɛ asɔfoɔ nyinaa sɛ ɛbra na yɛdi asɔfoɔ ɛwɔ asɔredan mu no ɛtwam nansan nipa kasa tia sɔre ɛsɛ yɛagye sika agye nanso wɔnhunu ne yɛde sika no yɛ ɛnɛ wokɔ asɔre ahodoɔ mu a nipa dodoɔ no ara na wɔnwiinwii ɛwɔ sikatwia ho mehyɛ me yɔnkonom asɔfoɔ nkoran sɛ wɔn sɔreɛ anaa wɔn sɔre ɛnyɛ bi ɛma nipa na asɔre o ɛne mpuntuo anaa nkɔsoɔ ɛna anaa ɛne mpuntuo anaa nkɔsoɔ ɛna ɛnam na nipa ho tɔ wɔn a na wɔhwehwɛ Kristo na wɔsɛ afutuo bɛn ɛna wɔde ɛma asɔrefoɔ nyinaa na wɔsɛ hwɛ meda wɔse me wura na wɔsɛ wɔnkae sɛ nyame adwuma no nkɔsoɔ gyina ntoboa so nti wɔnhwɛ nyi ntoboa yɛ fata na ma asafo no dwumadie akɔ so ntɛntɛm siwie yɛda wase si yɛto nsa frɛ woɔ waba yɛsrɛ nyame ɛma wo ɛne wasɔre ma no nyinaa sɛ wɔnhyɛ nea mohwereyɛ no anan mu ebio menim sɛ da foforɔ yi yɛto nsa frɛ wo bie wo a wobɛba dodo
wɔyɛ nante yie radio adwumakuo yi ɛsan ɛde wɔn lorry ɛfa odiifoɔ no ebisi no nsuase abɔnten pɛɛ si fam wa pɛ na naso yi ɛma ɛnso esi ɛfa no si akɔnkɔn ɛde no nnwomtoɔ ɛne wɔ sebɔ ɛde no ɛkɔ tire ɛbɛ tire ɛmprensa ansa na wɔde no ɛkɔ efie wie ɔmanma sɛdeɛ dayɛ ɛkɔso yaa ɛne pitiri ɛdinti odiifoɔ Sarah ɛna sɛsɛ deɛ wanya akwanya akɔ kasafidie so ɛsan adɔyɛ yɛ a wɔyɛyɛ ɛde mɛnsu asɛman cement yɛ a wɔde ɛma yɛ sɛ wɔn fansi ɛdan a wɔsi ɛde ama adwumayɛfo a ɔbɛyɛ adwuma ɛwɔ asopiti no so no ama wɔn nso no ne din ahyeta ɛwɔ ama nyinaa mo bɛduru yɛ no na sɛ ɔma ani agye ho papapapapapa a ɛnya asɛm ketewa koraa wie ɔmanba yɛdu bɛsi ha na nyankopɔn yɛ adom wa na wɔtwe sɛnnɛ memenda ene ne kwasiada sɛdeɛ yɛ ne daa no wobɛsan bɛka me ho bio ɛwɔ na KUSI media so ne yɛde dwumadi a wɔatwe ne din ka mehwɛ no yɛsan ade abrɛw mo somfo na KUSI ɔbɔɔdo mɛnsa brampa ɛna mo somfo na KUSI ɔbɔɔdo mɛnsa brampa ɛne ndɛ mo hyia me ɛma ne gp sɛ ndɛ mo abɛka na KUSI TV ɛna KUSI media ɛho na KUSI media ɛde dwumadi bi brɛw wɔatwe ne din kae bɛhwɛ ɛyɛ nwoma ɛne yɛbɛkenkan na KUSI media a mekan dwumadi a yɛato ne din ka mehwɛ yɛ a yɛde brɛ wo no yɛde brɛ memenda ɛne kɔsiada biara ɛyɛ na KUSI media ɛna mede saa dwumadi a wɔato ne din kae mehwɛ mede ɛbrɛ wo mede brɛ memenda ɛne kɔsiada biara memenda ɛyɛ anwummerɛ no nson ɛkɔsi no nson pɛ mu kɔsiada ɛyɛ anwummerɛ no nson ɛkɔsi no nson pɛ mu ɛwɔ na KUSI media so na KUSI media on YouTube ɛwɔ na KUSI TV on Facebook wode ane sɛ wobɛka me ho da biara memenda biara ɛne kɔsiada biara ɛnwoma me ne wode hyɛ aseɛ no wato ne din batakari adɔso ɛyɛ nwoma na me no mmienu nyinaa no yɛbɛsi nkonnwa ne akenkan na deɛ sɛ ɔhyɛ ne so ne sɛ yɛde bɛbrɛ live ɛwɔ na KUSI TV on Facebook na KUSI media on YouTube ka me ho na wobɛyɛ nhyira berɛ a yɛn nyinaa yɛbom ne akenkan nwoma a wato ne din sɛ batakari adɔso. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Ashanti region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.